adonko wabedu fie ni aye gusu kan no a yekodu baabi no ye hu say adonko okwase okoje sikaduru no so woma okom di akokọ na nsa na wode aburo kura magu ho ma akokọ sa akokọ nso so akokọ so ba akopẹ na otwen ne kon a ya donko be sha akokọ aso aburo ba akopẹ oso ba akopẹ no wanso obiew tifi ya donko nso hu se ontumi mmenya sika potomanto ba akon no oni afipẹ no onwu ti ya donko gwanin okremoni ni se obi ama ni fi me yesada ni bufu ya donko gwanin ti ya donko awia ni sika odina ni tosuso koje ni nsa nka awomodin a wabedu huni valley ti yehwe ofeto so dunson ena me abna pare bia me na meti akongwa mu medical Kenkan ofeto so dunson no mi wi amama me maame kokọ ono nso akan ni edi ho no okasa tonfo wantumi amadwuma bi dina kodu baabi mije mi de se bedu na otu sabe no wo ye ntam ha o ma ye di ye mbanu no ye beka afiri na kodu se obewie no waba nti ye hwa ofa atoso dunso no mama kokọ mefi ase akane no ofa atoso dunson atifi asem no se nia anidaso nni adum wo wim ya donko ti aja kwa bi koto nchen wo huni value ni nyina na asem a eda nanu ni anoma ache wo sura ojebo se wan hwa amone ho modin am pedwuma bi ani a ochina bi na wori senu se ohohu ko wukurom obra no nso atwa na achi biara fini mu frase abesi ne na afefu mranti wa kurakura wo nwumare ye a deje unim ono nso de wadan ohuhu ni na obo nkrotepa onipa nso mmirare ni ohoho ochiranko na oresin ofuru mpo wu a oja oni nkawa na onu ya odonko onu wuna den na wodi beye ni nkai sanajo okodan mu a na se bi nko na nuwam da nsama ahuru nyina bi behye na adwene mu ma odwen ho anadwemu nyina ofifi ache na onti obusuani bi nso nka obi nso ni mfa kun owo na wakope na chikwan owo ni krom nso na ne ho to no efise onya biribiara ohwehwe enye obi nso na opam no fi ni krom efi ono a na wansi ni krom ohun ise we di sebe nkwase asempi enti anadwo bi na oka ne ho ntam se ni abesi nko no de enko na nso nanim di aka no de obebo modin na amfi ni nsa ogusori dwensa na nafa no mpaase odasum no sum dan nwonwaso bi hu ne na ofusua nani na franta mafita na ode abotiri fita bi aboniti ni na begira nanim ne no kasa anibere so se papa yawo ade na wo ye me ade ma ahyi me sa dan bone na ma yawunti na wutua me so kase kai se na wo ye me bakro pe a mi nworu hu kura dan odo na ma no dan na hia wo na me di kame wo na afeide ade na wo ye me ade ma atwa me yam sa obrachiro ahoro wa ugusubu no nya ni amekra pe me enso ho a na ye ni ametia ebe ma me ho atomi wo ni ame wo mprempren
wunti na nipa pi ne mi anka na wampem asem da se wan sakra wusu yi ne obrachi wa wukura mu mprempren yi a yo eya anka se manka man kire wo na ne na anu si pe wanhu ne ofa ibio prako pe na ya donko ball pitiri nyangen da yo so inu gina ni na gina na ni so se sania eya asem pape ne koma fi ase ball katiri obisa ne ho se ne eyi nso ye oyi kire bi ana se eye den adechi no na wa ye busa aduan kora wantumi amfa bi anka na no da no eja kwa me kotoba atopi a one ne koba no na ohun isa asem bi haw ya odonko atopi bisa no se oyare ana na nso obua no se onyare na ofie nsemansema bi na ehaw na adwene atopi haw no ama okan ne dainu nsam kire no ono nso ka kire ya adonko se ohun se ebeye nsem bi na asisi woni krom ampa atopisi atoda bia na ahunhun bi ne nam akwan atete saa so kasa kire won hu nipa efi saa da no a oso ne dai nwaso no na ya donko adwene sesan kura efei na adwene ba ofie koso a da nyina na onam kom anwumere bia ya donko te afikyiri baabi wo jakwa mikotofi ho ari dwen ni hia ho ne se ne be ya obegu fie no ote se obiribo ni din wo ofie no ho a osoro ko ofie ho se orekwohwe asem ku aba opu efie ho no na ofie ho fo abochenku na abranti bi gina won finfini abranti ni boy ya so pe na ode ne nsa kire no suse you dan fo amehwehwe no ni ya don konsu di masem ku aba na wode nsa kire no so saa ankore tete wasan na achi na se boni bi na waye na wa brechire no a wonya kwan agwanye ohwe din trim nso a onkai boni anamfum so tu siri bi a waye saa bre no mu na nkofu di na achi ma wabeto no wo fie pesa okai se enche pi no wi a train bi train bri bi a ofikuruma ase no riba huni valley no osusu se jama police fu a oyi won akwa no na wahwehwe na chikwa rebe kire no akọ ya donko kan sa asem ipe ne yem de ne hye abranti a wabafie ho no nyama no se omra ntam na nso wampese okọ na ogina nsrensu ara abranti ni bisa no se enya wona wofra wo ya donko no obua se yiw abranti no tie mu se wadi sika enya me nchen na wutwa loto sire na diesa no wadi sika na ka ho bra ya donko de ahuji utirem yey okay wadi sika abranti ni bua ni se yiw wadi mpimunum wadi sidi mpimunum ya donko kohwehwe ni tikiti no bai na wo hwe no na enenia edi mpimunu no hia pepepe ya donko na asema no ya bonu dam yi ode yi hu anije tiw no suhan bi ma fie hofu nyina hu dwuru won sabre no eja kwa me koton so ya na wanya awia na bi rihu so no ti jejeje woni fi ho ma osore bai oti asem a abesi ni fi ho no ode ahusan kanse anwa asem ni ampa oho besuo wufi na wanya awuka oja awu ade asem ya bem pepepe wo mi fi ha efe abrante no to ne boase kire ya odonkofa ako a esese okọ na okọ yesika yiso homa ni ade ansa na sika no aka ne nsa mframa kakra fa so no ya odonkoko pe sika yihu akwan nyina ma wotu ya na ade ma no da orikoje sika no one ne namfo paako ni atopi na ekoi
ansa na wore san abedu fie no na watamu biara ya donko disika no du fie pe ena ode koma ne defo ne kofabrefo agya kwa mekoto asie enu achi ansa na ore kire no ekawa a ode osika no kofi asie du no wotu sika no bi kotua asa aka no na adamfo paako nso enam no so nti wabetu ehu enti se no oma no ne chefa eso ani enu achi ya donko bisa agya kwa mekoto sika yi hu akwankyere opanyin no so kire no okwan asese ofaso na odi sika yi ye adwuma ana odan nan hu sania ede mfaso pi bebre no akura kwa mekoto di sika no bi bue so to ketwa bi ma ya odonko nkakra adwuma yi be ye adwuma mu a se wusi ya odonko so to no mu a biribiara wo hwehwe no wo nsaka egwadi no kooso na sika no wugu mu egwadi no kooso na sika no wugu mu no eja kwa mekoto fi ase toto mfiri ahro de ya odonko din to ni nyina so nkakra ya donko bedango sikani je ni din wo huni valley kro no mu obeyo onipa odi mu na mpanyin mu fra nyina fere no na wo bu no dinini ofeto so dun so na wie ni Eye Okuma Radio. Okuma Radio 97.1 97.1 FM is rocking. We are blazing. Okuma Radio. Ofie ni fie sika ba ya donko nsem no esane se omanfo agye na tum wo hu ni valley kro no munti osi ofi fefe bi de share kro na nuonyam ni din hyetai won potem ho na esane se ni mfiri nam chinchin kro so na eye adwumanti anche biara na wote ne nka wo ni kurom manso mfiase ne de mansofu anya ni da se onipa te se ya odonko a obiara nim ni su ne bra fi ne mofrase pe no betimi ayo onipa sane wotete ne da mansofu je asem yi hu achinye pi kosi se won arade won ani ko hu eho no wo hu se asem a ese bribiara nso nyame ye no ye no kware trudo ya donko na krapo bi nso te ne ba ne nkan ne sane awayo nipa kese wo man fufuru bi so no otu ne namu bepe ne ba na chikwan enam na agya nsrahwe no so na ote se na brofo su yakone nsu manchiri eho no okai dai bia bribi mu oswen na ohu na abrewa so ogina nanim ne norekasa no ne nsem ahorwa na abrewa kan ni nyina da no eye da kese wo huni valley pobidi na nsa bi wo ne ba ne nchen no osanko na echi bio enu echi na ya donko so hwehwe da bi kosra na amanfo so fa kwa wotwa ni funuma hye no okwa no okoto asetena na agya wom no eho ne weremro so eho ara no osi ginan se obefi ama no ne kuro obefi ama no ne kura asan abafie efise ofie ni fie sebe obi mfa de sabenkum kire na agya amanfo so na wo se achi nya wo den so a eho ara na tekrema nam ya donkori tu ne to ase wo huni valley ekoduru manso biuso na wawar eho bia awoma benu oberima ne obia de won ato na wofo obebo ade wo oberima ne
obebo ade wo manso no na okura ni mudi a odi fi huni valley no mara opaye onipa titiri wo manso a won kwati no mopo obiara ya donko wo ma ba nu bio wo manso gu na eja sreso ansa na eja no ritiw ne mpanyinfu akọ na anyankoma mu ya donko ma no tutu so no ohun se wo pese wo bodwae pa na watie won se hwe mo me sumpekuya o na me ya o ma brese da bia ya donko atwe aba esi ne ba no biako sori sam no wo boni bia waye ho no mpofiri mara na adamfo brawiri bepue no brawiri beto sane ya ani abre afa na orehwe ne ba no anye no abudwo wa misasem na sekora no pata ya se onya ya bofra no hwe ya nso de buaseto tie na adamfo no na oja ya bofra no hwe enu achi na brawiri frɛ ya donko a onim ni yiye fi ne mofra se pe no sebe obrache wa bopen ni nyina nchen be bisa no ohwe na se yaw na adan no tu a wani yaw na adan na tu a wani abre wo horo sei wonim sa abofra de ode abofra na adwene nti so opanyin de enye den ara asoden kakra de obeyara ojam mese memeyi a mofra yi wonye wo ho mofra pa ohawara mofra yi de reha mese api ade achi se manu da won so yara ni wo ma me ho nto me kra yaw so wahu se fe wahu ojam aden oduma se fifi odum na nea onipa biara guno enuara no twa wudua brode a utwa brode na sara nso na wudua akutu a eso akutu na wotew so akutu nen wonkai wo mofrase asoden ni asuwi a we no enu humfoni pepepe na wo mani yi a kire wo no okotonwe anoma bio se ejabiti no se ne ba nso tiara nen mpanyin wa asem bi se abofra onyinga obebo brapa no agirai ni osetie brawiri waka mensem ampa so nipa nim nia eda bewe a anka enu ni ya mofra na yense biribi ntumi yenda na yense yende yerinyin mpanyin no bida ma nwen ayi no mu biara ho da eno nen asudi kase da mpanyin ne mofra nyina so titiru yan ayeye mpanyin yi se ye pese yan mayi nyin na da achi wo besi yan anan mu betu adwuma a yegusuru di so dia ene na sese ye hwe kwan a ye befa so atete won ni nyina achinye bi ni wani ma wo kan achinye bi ni wasama wo kan ho achiri ya donko abayen ni asetena mu nsam beye ewujama nchiri ma betwe na wo kenkan bi de ye okasa kire ya donko omanfo ni odai kwesi a ni pitiri ena ye de ya donko bremu asem agu mumia hwensem bi a ye hia wo akenkan nu dunsia ni dinson nu Eya Okuma Radio. Ya twa kanfo gidi a wo dai so ho. Ya don koda ho ena ne na beso ne dai. Ne nhwe gidi ye wo akanfo ye wo dai so ho. Number ne 0205 818748. 0205 818748. Etiefo yabuye lines na tum entutu mi frɛ mi se yan hwa kanfo yan gidi ayewo ewo adaiso ho Bible mu kura mpo adaiso di tintima wo mu ti yan hwɛ ya don kɔ obi nya mfrɛ yan hwɛ ya do kɔ sun dai ohun ne na no ofrantam ofrantam fita
abotiri fita boniti na oka nsem bebire kire ne na uje di se eye onu anani ti wo no bisa se eye adaiso ana eye oyi kire ti akanfu ye wogidi wo daiso mu ana afa wa hu se ne nanu su franta ba fita en wa boduku fita na pempi no fita kire nkunimdi nti anu kura kanyan yaw se o hye no ho den na o pe obra pa bi bo yo kasa ne nanu so ne be kasa no ni nyina ha wo ni ye mo hu se wasai bire nanso bere wo ho ara a obetimi aye biribi nti se o sore pankan na o pe dwuma pa bi di na o pe obra pa bi fiase me na me da ase na da mfoto pi no kura ka kire no se eya ahonhom ahoro no wotumi fa okwan bi susa eda hintesem bi asi kire ho kire enti na kanfo ye wogidi ewo daisumu me da ase 0205818748 line no utumi frɛ na wo kire wadwene ewo na ye hu yak ugusu kenkan no ye hia wo se kofa brefo ene kotwe brefo yehu kofa brefo ene kotwe okotwe nsem ba ya wo kotwe brefo asem ensese ba kura ya be kwa kofa de aba mo biribi won de adwene ba biara ono de adwene ne ba you wo se ofare by you are the ofare by the ofare by of the whole show nti ena okofa brefo nso ye obi a oye obi yiye nti aha ye hu se ya odonko ye okotwe brefo ena eja kwa me koto onu nso ye obi a oye niye kofa brefo onu ya odonko koso no ohene ebra ya odonko kofi huni value kro no mu no na won abro no apa no ho kwatere kwa na ebinim so ye obodamfo binim so ye sunsun bi no ohene de ne ma eja kwa me koto so ne nkotena to ne nkotena yen no oye ni yiye nti oye ne kofa brefo oye ne ya donko ya obusuefo onam mama hwe ayi ya hwe loto Eya Okuma Radio. ya donko otwa loto oni sika kwara obi no man sika ti ya hwe se loto no ya na se se yo donfo yo kunfo ya hwe se ti ya hwe nkrofo ya adwene o ma etiefo se yare hwe loto ayo 0205818748 0205818748 obi a won asamu ayede gwan yen hwe se loto wa ye no hu asantrofi numa wo fa no a wa fa nusu musu uja nusu a waja isi ade ti yen hwe ene esan ya okuntu you award wa wo de akata wo wo yi fi wo nso ya nti yare hwe loto ti yen hwe se loto etiefo obi ama yen hwe obi aba mi ani so obi aba obi ma nti yen hwe se loto no eye odumfo ana se ye okumfo loto de ebirum to wa ye ma won ebirum so ede oha oberebirum so yo obi wo wa say ya oti akoyeye eya kreye ne kra na yeye loto eya kreye e ma binum na ensan ye adebo so ma binum so yo nti ya ode ni ti ayeye efisa oto no kra na adwene kra afi so sika no kra na oni bi ode beto obi adaworo ma no ma ni sika na adwene kra afi so na so ne kra yeye ne kra si na yowam loto wura na aba ka kire se wadi enti aha no na aboya yawo aboya yawo enti na ya hwa sesei no ya don kokko so koje sikaduru enti ya hwe loto ani sikaduru sikaduru ne de se ni ekosify no se wo benya sikai na nso afi ba akopɛ wo bewu ya ususuro owudi obi ya ampe enti ya waja ni potomanto ni e manyina asi
oya malam ho egwan fi hu serum ababedu hu ni valley ewie tireng ne lorry nyina de abedu ti loto no na eje nkwa loto na ye na aje nkwa e be fa no ho loto no twae no mmra bia ani hu mmra eni hu ye twa bra okwagoje sikaduru no ye hwe wo hye ne mmra ofam amani oye oyi ne ho kwaterekwa di na achi ena ewura dan num efei wo manu akukọ se onso waburowi ni ofam nsu loto no de ay free otwa ya ne ntemi no ya hwe sese no ya hwe ya Ghana ha ya da bia da ya beti no na sikaduru wo se obi kwakoje sikaduru no worikum ni pa na ti mama afutu kakra na ben na wetin de nyama mofra wonga tu eni asisikaduru ya fa ya don kwasem ni mfato ya fa nya mfato ho ni ehu se wo bre na udia eneyi se sikaduru na mfa nkodi ba biara ade ansesa wo yakura wo se kwana koye kokokum ni pa fa ne bra kotwo yiti koye se e de oha bebre ye ba enti enye esesa mrante ya ne maba ne mafo ya bra ne yedi yensa ya adwuma ne ya bri yan mojani me da ase wo bi ka hu bi o to ya so wo bi afa bi keka ho ye hu se loto no da ya kreye enti no o mu se enye de utwa pia etumi bofie loto tumi ma etumi gu aware etumi se ya busua obi tumi kofa ne yire bibi betese wo se obi akofa ne yire machine ya kosi ya no akoton akotwa loto no wadi na wani na obi anu se waja aware you ntino eye ade a enye nanso wo se akraye bia no ye woni ni enye enti se ya hwede a anka minimum de nka ni amidi be ba ko pesikaduru de no betwa loto na you eno de obi mbachiri mi so bi an how mbachiri mi nko police station na anu yete ni ohini bi ne obi ye ya ayro anko oritwa loto a anka wo hu atowo amaya hwa ayi wotu ne mafo efo ewo huma na wie wotu ne mafofo ewo huma na wie last page you let's see Eya Okuma Radio odumase fifi odum na ne onipa gubiara ne onipa gu no enuara no twa wudu abrode a wutwa brode na sara nso na wudu akutu a esu akutu na wote wo so akutu nen won kai wo mofrase asoden ne asowi a wo ye no enu fo ni pepepe na wo mba nso ri ya kire wi okotonwe anoma bieu se je biti no se ne ba nso tiara nen eye no kware se eje biti no enu ara na ne ba nso te na ne dia atiefu no we obi amfre kura won frɛ 0205818748 etiefu ya dide ma bi atoto aponso nti mun frɛ na mun kyerɛ mo adwene wo ho ni yenhu ya donkɔ no ya donkɔ asobrache oye nyina no na awie no okotwa loto na odi nti mun kyerɛ mo adwene sɛ loto no eye ana sɛ enye mun frɛ na mun kyerɛ mo adwene ni yenhu ewo mu sɛ ya donkɔ ye mo frabɔ ni bebre na nso akiri no na ye nim sanka na awie be ye basa na nso ye hu sɛ akiri no osakrai obedi tamu you ani din be da ho ma ne bra na awie bra no e be ye kra be hwɛ ma nkiri ma enti mu mi anhwɛ sɛ ye hu sɛ obi hello hey hello Pacho we didn't baby afraid hello atuko
yo otrefo na to konto ba san frɛ bi mpa cho san frɛ bi o loto ye hu sɛ obra ya donko eboy no na nkan se sɛ oyeye nanso akraye ba na akwan mu ma obedi eyiye enu nkyerɛ sɛ na mafo bo brachiwan na ebe na awie na be da bi nti awie no wobu ye mbe bebre o so odum ase fifi odum na onipa ne awutwa ugun enu ya na awutwa mo udu abrode a ubetwa utwa brode sara nso na odu akutu ya eso akutu na wate osu akutu ne na ya ka asem bi wa ha se o se eja yo eja se ne eja biti no se ne bate ara nen enu ne ye nhwe se obi wo tiatiefo yetie mo se ne eja biti no sara na ne ba minye ni ujedi eja biti no se ne ba nso te ara den David tiefo mfa wa adwere mra de 0205818748 se ne eja biti no sara na ne bate minye ni se baby wo ho a eye nokware baby wo so a enye nokware because if you say oba bi tumi kosene na omom owa ejade na so otimi kosene na ebi onso abofra bi won so ya na odanso ebi eja ni suban bi owo mu no abofra ne betimi ya oremfa sa suban no kora odanso wo mu ya don ko suban no yi no onseneja onseneja yo na eja po bi ntisa onseneja ne na no kora ntisa suban no wo mu ewom se ne na no krokro no ne abahye bone no de hye no atanya ne na ni suban ne yo se sa ewi ne niema nkete ni ade no ye hu bi wo ejan form and nan form. Hello. Yeah, hello. Hello. Udi ni baby afrefi. Mama ha. Ya wura. Yo nanya latte. Agropon school for the blind. Yo ya te won kan you. Open yo. Yeah, they are severe to. E kind say. Yo. Sanye eja bi che no. Sara ne ba che no. Eye me de say wa kire mo say eja bi. Wanka say eja nyina. Mo. Enti me no onu ko na me di gina so say. Yo. Eya de a me ni pa ko no eya adwene. Minim eja bi a osisu fe obaye osofo pa me ne mbranya eso ne ba no wo no oye completely am robber. Mo. So eja no yo kronfo. There be. Ye hu say oba na sakra da. Ena odi wi. You. And it is say eja te no sa ne ba te no. Me otrofo no enya adwene e wo akwan kakra bi so. You. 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 Itimi hu say ya donko. Ya say ho manim no. Ya donko no ole boro ne ba wa. That's right. You no ole boro ne ba ore ko ho ma na wi kakra. You. The baby you are born in the see only in the other who that the pattern as a new guy never. You. He said, at the baby na say, a moflat Jimmy, one brain muno. Win a yansa. Now then, maybe yansa not far by. Then not ne mammy no who or daimono. A Kenyan who said, yea. Kena me maame adi nkonim anasa me maame bre wa samando no se me so mambo mi bre ya me maame no wa samando no eye ne kuma mu yaw it was a way the yaw kasi free what kind of day ya donko akumem it just do fia se papa pa mie nani gene hu no sakrai ene ni nda we di loto no loto ne di anke yo as I said be ye na to amamo Nako obesu beba. Yo. That's Papa. That's it. 0205818748. Etiefu to me frɛ kyerɛ wadwene. Kyerɛ bibi muso ma ye nyina ye hu. Yo. Na Asem bit. Wo da asem bi atugwa. Da bi yes.
o se ye mofra na ye se biribiara ntumi ye nda mo na hello na ye se ye nde hello wudi ni baby a ye se ye nde ya ena me kasa wo adamie tifi yo yetie o na ya do ayo nyame no mo eba sa yo obesakra yo na loto so de ucha wa ye ho kura sabi abiasa ntama kura wunya bi mo afra yo mo ọdún di ni tiri mo ọdún wọnyẹ sika nso obi maa no wàmfa ntọ aduane ni ọdítwa loto sani ẹbẹ yà ne bra bẹ yẹ ni yie. yo yẹ daasi nti mi nso na ẹmi ni mo nẹ. yẹ daasi nti loto no de mímu mu de enye nanso ni abudu akogye sikeduru de anka utwa loto di a anka eye kakra ti yan hwɛ o se ya don ko se we mo fra no wonum se bi bi o ye mo fra o ye abo o ye yen se ye ndi biribiara rentimi ye na ye renyin nye mpanyin so da mo so ampa ayampa ya don ko ya abo fra no wa hwɛ boni o ye otumi ogwan abirechi kura o se won ko pam no keke no o sa abirechi ni ha no ntino o sa abirechi no ye o sa abirechi tabirechi so du fie no na abirechi awu owu no ya don ko no nim na ade a wa ya abirechi ni ntino abirechi ru akoto ni chini pen master abra akoto ni chini onum se agwa na nyare asara wasa no ansa ni yiye na ono ne namfo wokɔwe bɔne anketenketa ya don ko ye ni efe ya we ye ne se o ya abofra yenko wie brodo yenko yese o ya ndi yeri nyin da efe no wanyin ayo panyin na wo ma de ritu ya wosoka afe na worhwe amba egu won so ya boro won etie no se anyina betoko ye o obiara benyin aba beto bi abofra de obiara ye bi no panyin ya don ko na me je me di se ya don ko training no de ma no ni papa ama ni bi me ni susu sa se na ne makwan office oye bribia ne ma mi gira na echi enti owura po bi no so ye ne se eyo ha nti ojan no se ne yemfa no kotena Master Abraham nti ne na ne se no na ya de am ya ta ye bibiri braja ne retin abofra no o so ye makwan Okuma radio ya de pa se me ya be yesa eno de enya asempa chese se ye makwan abofra de broche wo yamu na ye oba wonya wo ne pe oye nipa nyina aba obi wo kra obi hunu kra tie ne ba kra ne yawo hello mmiri bi atwamu no na mmiri bi atwamu no obi a timiti abofra de why ade no obi timiti o nanso ne ya ntesa wo kotin obi ba wo anya kra ne wo be ya wo ntimi nyina no 0205 748 0205 818 748 etiefo homa ya don ko homa no na yeguso no hello within baby a ofrefi ofrefo meta chewo nenya lake asaya baby adibi na abesima gwenim sisi antaka ni bisamo yo meta cho unje ndi se obi wo wias na wankete ne mbayi a jama ayem se owu amane wasama ndo ana because ya don ko ma me ne ka kire ne se abe na oma nekra ebra na se like em so ka say I don't know man ebra bi no to say suban na ya don ko bo abrabo no bo no ayem se e de o how ka sibi ere hawo no asama ndo mije bi nim sa woni be ya abene sa akanfo gidi dumude a ye beje adi sa me da so ye wonti mije di se yantete ye be ye nso a ayem se si ye akwan bi o bere a ye wu nyeme bi ya sanka ye nya wo awufu asafe so no em se ye si ye ho kwan yo e da se na ayi no kura mpo no
asotwe ne kwa yenya bi wo fam hansa akanfo wo baby yo yenya bi ntimidie say aka no pa ntina waso ya donko dai no the baby pa yeah that's it sifi anko yeah mami hu pam chamsa mi hu say ku da wo baba na world cup ni ti baba da ben we kuda nda so ndem baba oh say the world cup ni say baba sa date Ewurade buye kwan na yo ye be hwe time ni na wa Ewurade nsam obuye kwan na ma ye ndi a ye be hwe time yo ne wa be sira ke tia me fan tu manim yo SB apreku komano yo akusika mo bo akusika yo na mo bo obofo bampo ma Obofo bampo na ye tan so a na aka anafra na ku ye wo bi ni ehu be wo bi mo bi mpacha wo ho mani bi mpacha mi ni bi mati hu be ni sem wo bi na me de ni ha ba ko pe anafra na ku mi di ni a so obenya bia won ya hwehwe bi de ne em se nwa wo bi me pacha ma ti mention na bi why me se nwa wo bi me da ma se na ko no bi aba why ya da se o anafra na ku ana fra na ku iwu yan hwe ya odonko na eguso ya odonko no a wo se yan ayi fokra mponu wo se ne na rebre wa asaman wan hwe wo be yi a wo be bre ansa na wakwa asaman kura akanfo wo be bi wo se wo baboni a wutiru biribi nka biribiri de ye nka na wo se wo baboni a wutiru biribi nka nti sa biribi nka na wo beti no wo beti ansa na wawu da biada ya ayo wo ya bofra boni a wuti he ya na wo yem de wo hyew wuti he wa bonti a wo yem de wo hyew wo biribi nka na wo tenenen nti no wa hwe wo be yi antete wo be yi a wo betu so aba ansa na wawu na wo ko ho nso a ho nso no ayi akobisa wo say papa ya o 0205-818-748 0205-818-748 etiefo ya don kosu na na yeritie yeguso mama wo bribi awdereba efe na me hwe kakra bribi wa fa bre so o de ne ma bi gu ha oh da bi kanam di gu oni de ya wie na bitie ni awon so o de to ho di hwe efe na me hwe adi bi papa ya o so 0205-818-748 ya don kosuban o sama ne kasa bi o kase o yen obrache wa horowa wugusu bu no nye ne amekrape e kire se akanfo yen se maame ne wawu na momo nam yo wawu nso ohu ya akanfo gidi e se onipa wu ya ohu ye na momo nam yo wa dan osamantwentwen o se da nti onam se okosen no ho mo unu waka asem enti wa yo osamantwentwen enti onam ne bai hu ahometew eno de kosen no ho eno kan se dem bone na mayew nti na wutua me so kase kai se na wo ye me bakoro pa mi nworo ho kora den odo na ma no den ne hia wo na me de kame wo na fe aden na wo ye made a etwa me yem saa ti wadan osamantwentwen onam onya kwan wa asaman ho eyi na me yehu se ya kanfo ye njidi ni bi ni so obi sen no ho a bone obi sen no ho a efe na wo bedi na asem kora ntawe ni boto no kwase ne motuo ye wo kura ne ne ma onam onya kwan kora wa asaman ho ye nti se ne ba ne brachi wo no so san kokan wo de na kire se ne na adwenwene no aye bebire onu mu oyo otofu ayo samantwentwen efe wo bra wo ribu asase so no nso no esan ma onya asumdwe wo wasan ka se mi se ma enso ho ara na ye nea meti a eba ma me ho atome wo nea mprempre mi wo yi ti kire so ne nam ne ho nton kora sa bi na esan ka ya don ko hu wo oidai nu se ne maame no wawu o so be bia me wo yi te se hu se ne maame na okasa se honhom
Yo. O kasa se honhom. Eye Okuma Radio. Na dwom no mu de dwom na reba. And 97.1 FM is rocking. We are blazing. And the content really teaching couple. We are coming to sa. And when I done it, I won't so done. And then young content who wouldn't any friends. You coming to sa. Okuma Radio. With the Papa. Wow. Yeah, number ready to for the last 0205-818-748. Yeah, wa adwin kire bi no. Aka yen time kitwa bi emre na aka kitwa bi na ye de ya don call ehuma no akwa awie. Yakopon ya adumu a. Hello. Hello. Yes. Mi mama ho na mi mama yiko. Yeah, Meka Safi Mandela. Yo, it's you. Me ekuyansa na meka say. Oh, Matilda. Home bi a me ma campaign. You. Kire se. Obia awurade wonya wo pa, awurade nim mfedodo a obedi wo wiase ha. Enti se biri na nnu na wu atofu a. Wo se wo nenam saa kosi bra na awurade hye wo ne bedu. Asa na awurade asoe wo ama obabi ada. Enti e me se eyi ma me je huma me kan sa huma ni matem adi na jadi. Se ye no kware se na ya don ko maame. O ne namu. Yo. O ne namu. Na huma kun emu nsem no na jadi pa. Yo. Mumo ni yo buguso. Mo ka bibia pepe. Anti akuyansa. Aya bomodin na besra me hwe wa. Akuyansa. Papa mame. Me besra wo hwe. You. Mati why? Yo, yeah, that's Mati. Me kwa kosere bi na ma besra why? Bi odam. Yeah, that's it. Etiefo. Yeah, that's you. Bye bye. Yeah, they don't call. And then I grab mu nsem no, and then they aba awie. Onyame ya adom na adom bi dum ye no bue ye ngada se ne ye de homa foforo beba. Mije mi di se mo aye krado hwehwe homa foforo mu asem atie. Ye benya homa foforo a eye yen akuapini na okire we na eno nso yakan akire mu. Enti no mo nya krado nyame adom na so bue na otwe se na ye be tua so. Ye chia mu nyina etiefo. Ana mi chia driver anti. Hey, okasa tumfu se na awuda. Oh. Nti ye ma no tirinkwa. Ye ma ni tirinkwa o se. Yakopon adoma ma no afi ba ko aka. Ye ma tirinkwa o. Apanyin enwa. Rade nka adoma na otwe beka ye ho. Yo, ye chia etiefo nyina ya damase. Bye bye you. Bye. Amamra yantutu nasio. Amamra yantunyo. Okuma Radio 97.1. Amamra yantutu nasio. Amamra yantunyo. Yamamre mumienso muye. 97.1 FM is rocking. We are blazing. Asasi biara eni nu yagino kwa brofre every free was rest enkudia ochiri kwae
Nipanso, yet is or maybe I want a mamrinti. Ya mamri, mummy and so.